Mama wakɔ aba aha ɛyɛ GCN page so. Me din ɛde Adwoa Sekyi. Ɛnɛ ne de edi kan a wɔde ɛhwɛ me a, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel. Wowia na wode wo nsa emia bell ne so. Wobɛnya notification. Ɛne saa ne news ɛde bɛtum bia wobɛnya bi atie anaasɛ wobɛnya bi ahwɛ ɛwɔ GCN page ha. Ɔmanhene Yaw Adu Boakye, ɔno ɛna ɔhost program a wato ne din Ade Akyene Bia ɛwɔ Sompa FM ɛwɔ Ashanti Region. Na ɔmanhene ɛna ɔka se ne nsɛm a ɔka nyinaa ne sɛ nsɛm bi ɛrekɔ so ɛwɔ Ghana hanom, na nsɛm a ɛkɔ so nyinaa ne sɛ yɛ Vice President Dr. Bawumia akɔ habɔ akɔwia ɛmo ɛde akɔ Northern Region akɔkyekyɛ wɔ hɔnom. Na nsɛm no bɛtɔ odwa no, ɛyɛ adeɛ a aha ɛyɛ Vice President yie papaapa a ɔde ne nsɛm koraa abɛto dwa ɛna adeadeɛ na ɛno ɛna Ɔmanhene Yaw Adu Boakye a host Ade Akyɛn bi adwumadie ɛwɔ Sompa FM, ɔno nso ɛde n'adwenkyerɛ afa asɛm wɔ mu. Na ɔmanhene ɛkyerɛ sɛ Ghanafoɔ pɛ nimguase dodo. Asɛm no ɔmo te a, ɔmo nredi, ɔmo nyɛ investigation ɛmfa ho. Ɔmo te ya na ɔmo de nam kyɛ sɛ de wɔte bia na wɔka. Ɛba ne sɛ na Vice President etumi ɛkɔ wia mo anaasɛ ɔtwerɛ krataa ɛde ɛkɔ ha bɔkɔgye mo ɛkɔkyekyɛ ɛde ɛma Northern Region na ɛmoa yɛ ahia a Vice President ntumi ɛntoɔ. Na wokɔm kɔm kɔm koraa sisi ɛbɛyɛ NPP foɔ no bi na ɔmo hyɛ akyi, because yɛn nyinaa nim sɛ sisie no flag bearership position a abɛtɔ NDC amayɔkuo no mu no, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Nkurɔfoɔ a wɔn ɛpere akuku dam wɔn wɔm ɛyɛ Vice President Owura Alan Cash, ɛna afei nso Honourable Kennedy Akɔmprɛko Agyapong, Wura Akoto Afiri. Amanfo bebree ɛpere, na sɛ nkurɔfoɔ yi wɔn ɛpere nso, obiara ɛwɔ ne group, obiara wɔ ne group ɛwɔ NPP ne mu. Nti ɔmanhene ɛkyerɛ sɛ ɔnyɛ surprise sɛ obi wɔ NPP party ne mu ɛna ɔde ne duoduom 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 sɛnea ɛbɛyɛ a Vice President ne din bɛsɛe anaasɛ animguase ɛbɛka no. Nti no Ghana ha, animguase a ayɛ yɛde gu nipa no, yɛnhwɛ sɛ wo animguase a ɔde gu obi no, sɛ wowɔ gu anim asesa a, ɛbɛyɛ wɔ daa naa. Nti no Ghanafoɔ pɛ animguase papaapa. Na adɔfo, nsɛm no emu nkyerɛmu nyinaa ne sɛ aberante bi a wɔfrɛ no James Ɔsɛe a first no news ne ba out na ɔmo nso ɔyɛ director of administration ɛwɔ Vice President ne office. Saa na news no ɛbaeɛ no ɛkyerɛ. Na saa aberante a wɔfrɛ no James Ɔsɛe yi, ɔno ɛna ɔde Vice President ne din ɛtwerɛ letter ɛde ɛkɔɔ habɔ sɛ ɔkɔ akɔgye mo anaasɛ Vice President asoma ne sɛ ɔmbɛgye mo. Na saa nsɛm yi anaasɛ krataa yi aberante ɛtwerɛ yɛ nanam so asɛ nguase sɛm yi ɛbɛtɔ odwa. Na ɛyɛ Honourable Gideon Boako a ɔyɛ spokesperson de ma Vice President about ɛde nkyerɛmu aba sɛ Vice President ɛnyɛ biribi a ɛte saa. Na mpo James no, saa James Ɔsɛe no a ɔde Vice President ne din edi saa nsɛm ho no, ɔnyɛ administrator ɛwɔ Vice President no office, ɔyɛ civil servant, ɔnyɛ biribiara. ɔ ɔ kyerɛ sɛ Vice President ɔmbɛn ne baabiara. Nti no wɔn kora nte ase sɛ saa James Ɔsɛe no etumi edi saa nsɛmhu no. Na adɔfo, yɛntie nsɛm a Ɔmanhene Yaw Adu Boakye de to dwa, ɛna afei nso deɛ Owura Gideon Boako ɛno nso de to dwa ɛfa sɛ animguase a ɛbɛto dwa ɛfa Vice President no ho. Yɛwɔ nipa bebree a NPP aban wɔ so ɛkɔ soɔ, NDC aban wɔ so na ɛkɔ so. Na awerɛhosɛm no sɛ aban naa nso so wɔ asoɛ bi a ɛfɛ no confiscated items. Party mma ɛhɔ na ɔmo didie. Obi de ne kaa firi aburokyire aba, wɔnyɛ sika nkɔyi sika no kɔɔ demurrage. Ɛɛ obi wɔ koraa ɔpɛ sika abɛtua o, obɛtumi akɔ na container no ɛni hɔ. Wɔnyɛ sika awie o, time a demurrage no ɛde ne kɔɔyɛ no so ɛnsoe ɛnso, ɔbɛkɔ na container no yɛalift afiri hɔ. Ɛ ɔkɔfa electricals ne baeɛ, ɔkɔfa materials bi, ɔkɔfa nneɛma bi a ɔba abɛtɔn, ahokyerɛ kakra bae, ɔpɛ sika wɔ bank facility de abɛtua o. Obi kaa ɔretwa ne ho abɛyaa, obɛhu na party ni akɔla bi a ɔmɔ ɔbra. Yɛsɛ ofiri hɔ a hwan so yɛyɛ ɔyɛ godfather, godson of obi na ɔda Benz a ɔno akora Benz no ɔmmɔ brɛ nya bi da. Nipa no te traffic mu na ɔhu sɛ ne Benz yi a ɔde firi aburokyire baa yi, aberanteɛ wei na ɛtim ɔne wan kɛka kɔbusa kaa ne boɔ yɛ bɛyɛ 2.5 billion, 250,000. Yɛtumi tɔma party ni 100 million container, nneɛma ɛwɔ mu worth 5 billion. Obi women organizer bi, constituency chairman bi na wakɔ port hɔ, okuta chit na wakɔ ne yɛde car no ɛne saa container na nneɛma bɛyɛ 5 million no, yɛde ma no 200 million na wakɔ akɔtɔn. Tí obi te aboso kan, obi te Central Market, obi te ɛyi Tɛkyima adwom, wakɔfa nneɛma a ɔbɛtɔn, wɔntumi anyi ne nneɛma, sika bɛyɛ 5 billion ase party ni bi yɛde ama no ama no akɔgu ne bɔtɔm. Ebi na aberanteɛ yɛ yɛ a kɛk hwanhwan yi a ɔno no kɔtwerɛ krataa sɛ ɔfiri Office of the Vice President. Nti mo a mogu mmɔntene sɛ ɛna vice president ɛkɔ wia mo ɛde kɔma nkramofoɔ no, you see, yɛsɛe nipa dodo, yɛsɛe nipa o. Wobɛyɛ mu a na election yɛ ɛba so yɛ ne partyfoɔ bi ɔne baahome afa nti ɔhyɛ n'akyi akɔhyɛ akyire ɛna ɔwɔ so NDC foɔ nso ɔmo nkagya ngum na woka wei yi Gideon gyem a ɔbɛkyerɛkyerɛ mu yi deɛ bɛbio na wobɛka meba sese a Kwamina sɛ ɔho yɛ ɔyi ni so atena sɛ yaw so ba yɛbɛdidi nkɔmmɔ wei awerɛho a ɛkɔ so ɔman mu ne nneɛma a nkurɔfoɔ fam biribi ahoma no atum na sɛ aburokyefoɔ amanehunu a ɔmo hu wɔ saa nneɛma wei ho mfra. Yeah, good evening. Yes, sir, pani wudi o. But me kasa fi me Kwame kasa fi. Spintex. Spintex. Okay, mami nti o. Nti project wei nyinaa ɛkɔ so. Ɛna Ghana foɔ yɛsɔrɔ a yɛkasa gbɛgbɛgbɛ ɛtutu nsɛnkyerɛfoɔ. A Captain Smart ka sɛ sɛ Ghana foɔ yɛto abɛma NPP a yɛn nyinaa yɛ abɔdamfoɔ. Nipa si nipa si arɔba te sɛ na ɛwɔ tank. Mo kafra why mo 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 nya abotire sɛ mo di nsɛntwerɛfoɔ no bi akyi a mo bɛka deɛ ni sɛ yɛka koraa. Mo nya abotire na mo nso a mobɛhunu anaasɛ mobɛte adwuma no sei no na mo ne afoforɔ adi ho nkɔmmɔ, mo ne afoforɔ akasa ahyɛ wɔn nkuran sɛ aban a bɛtumi aboa ɔman no ankasa no ɛyɛ NPP aban. Nneɛma mu ayɛ den. Yes, we are in very difficult times, but sɛ yɛ aban foforɔ bi a ebi anka baabi aduru no nka yɛ pae ho kora yɛ hunu yase ti monhyɛ afoforɔ nkuran ɛbɛyɛ yie. Hello, good evening. Good evening. My dear, apom te sɛ? Bato Nyame adom. Yɛfrɛ me Diana. Mefrɛ firi Berekum. Diana Berekum, ma mentie wei. Bato yɛbɛbɔ MCE ɛne ne PRO aba so paa. PRO ne yɛ me headmaster. Oh, okay. Mefa market hɔ nanse na hɔ ayɛ kama paa, mea m'ani gye yɛ. Enti nnura ɔka kyerɛ me sɛ nnɛ ɔbɛba hɔ na mese kwan bi so mɛhwɛ no na mabɔ n'aba so. Nti yɛka sɛ Nyame nhyira ɔmo paa. Okay, meda ase. Two callers ne awie. Hello, good evening. Good evening. Mebakyɛ wo din ne baabi akasa firi. Ah, mekasa firi wɔfrɛ me Nana Baboaten, deɛ dodoɔ no frɛ me ne Hasco. Na mentie Nana Baboaten. Ɔno mekuro ne Nyameɛ no mu ni, mekuro Nyame no mu firi last 2 weeks ɛhwɛ adwuma pa mo ayɛ ahafo adwuma woba Sunyani mansini no mu na bɛbɛyɛ na wasa wura Berekum ɛnekore nti wɔnom nyinaa wɔ hɔ na Ghanafoɔ kasa bebrebe. Wohwɛ nsɛntwerɛfoɔ no deɛ ɔmo deɛ da biara mote radio so na ɔmo deɛ ɔmo nka nsɛmpa fa aban ho na ɔmo de deɛ ɔmo nim ara sɛ sika bi a ɛbɛkɔ akɔgye gyeɛ ɛmu $20,000 bi a ɛbɛkɔ akɔgye gyeɛ nti da biara yɛ deɛ yɛn mo nsɛm yɛn nsɛm nko a nti wɔn mo yɛ ɔmo ho bi anaa ɔmo fa kaadi kɔ mmeammea o ɛyɛ o. Nyankopɔn ka wate ɛnna mefiri kurom ba na meduru yɛfrɛ no sɛ sɔme raba.